Wanyu nyamti Kristo asumdwe enka obibia a utimi ana anbre yeda onyankopon ase se enen so osan de ene ache menomienu so esan ebedi enkomo edi afa yenewrade Yesu Kristo ne ho ono a ode ne honhom agya yen ewo asasi so Bible se onyankopon agya yen asumdwe obefa yenumum die nyina edi ko osoro na afei oja menomienu asumdwe ewo asasi so na ne ho enkomo ana mepese mienu yedino ene anwumre na asem no mato asem ni dey said the spirit of God near erade ede emame se menewo enche last week me kan se me the topic bi ba na yenyina yahwem na yesua na yedi enkomo edi afa na sa topic no menye enye ho adwuma enwi na ne edaho ene se medikan ediwe ni eba na edonso yebesan edi ho enkomo Kristo Yesu ama na yetiase eti nkomo a yebesan ehyemu edi sese enkomo no Kristo enhyira obibia a utie me ene dai me pacho babi obia obesiru tiase na yabo empire osoro hene tomini ahoden nyina nyankopon abandenden eno Kristo Yesu Bible se mu ena ahotefo nyina adwane kro na woje won so ene dai me bompae me ja me kra ne me honhom nyina ehye Awurade nsa me fa me ta kyerɛ maso ene dai na kasa ekyerɛ wo ma me srase Awurade be yi atrosem efiri mu na wasɛm ya ekrogin Bible se wasɛm te se dwita wanan no me srase na me ta kyerɛ maso na twe akra hye odian mu nyam Ewura Yesu yimi nipa su esi nkyɛn me nipa su meka nkwasi asɛm me srase Awurade wo honhom embetra me mu enkyerɛkyerɛ wo ma Sara na mejai platform nyina ne nu Awurade Nyankopon mo gyanum na be ahohom ne tumi bia be sɔre so be ma no home so atia wasɛm wo Yesu Kristo Nazareth udeni mu mekyekere won sɛ won nnwuma mejai platform nyina hyɛ won sɛ Awurade enipa wo hwɛ me nyina ani na obɛhwɛ akyire so hyɛ won sɛ akoma bia ɛyɛ oboa akoma o Jesus Christ of Nazareth mu nane akoma yi na asɛm ɛntoso na sɛ wo sane ɛwɔ nim nyamu a ɛnya home ama yɛnkra yada wase se watie yen ewo Yesu Kristo Nazareth monti amen asem no matoni din said the spirit of God enoni topic a nedai meni nyamema yebabe ebedi ho enkomo nyame honhom se ka se honhom pa na ase kyerɛ anase honhom no sei ena onipa obekire honhom no ase yakase honhom anase Bible no mayeti ase okay the book of Genesis chapter number 1 and 2 no Bible say bra Nyankopon obo adenya ewiye ose na esum ekata asasi so na Bible say Onyankopon honhom ebebutu so anase Onyankopon honhom ebebutu ensuo no enti se kase Nyankopon honhom anase honhom a ewo memu eno na mama nkwa honhom no eye nkwa a ewo memu the same honhom no so a ewo mu ema wo nkwa afei so bio Bible se Onyankopon agina ne honhom so na oyo ade nyina praise the Lord Bible katryen se ne honhom anase yeka mamenkan asembi wo Proverbs na yenka na yento as Proverbs chapter 3 and verse number 19 hono na yenka asembi wo Bible afa ayini nyina amefa wo ntoa nketewa no mu eno mom na beboa yenka ewo Proverbs chapter 3 and verse number 19 na yenhwe asembi ewo ho the book of Proverbs chapter 3 and verse number 19 yenka o say Ewurade di nyansa na oye asase Ewurade di nyansa na ohye asase ase odi ntiase
the ɔsoro tim hɔ. Amen. Nyankopɔn di ne nyansa, the seventh spirit of God. Okay, kan Isaiah chapter 11 wa. Ɛno bi ɛna Nyankopɔn ayi ne honhom no bi. Anaasɛ ne nyansa no bi. Ɛde ɛbɔ na deɛ ɔde ne honhom no ɛna yɛ ade nyinaa. Praise the Lord. Ɛno na yɛka ne sɛ Trinity. Yɛwɔ the God the Son, and I say God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Now Bible says ɛbrɛ a na Nyankopɔn ɔyɛ n'adeɛ, ɔde n'asɛm anaasɛ ɔde ne honhom no ɛna yɛ ne ɛyɛ adeɛ. Ɔde ne nyansa a ɛyɛ the Holy Spirit ɛna bɔ asase. Ɔde ne nyansa a ɛyɛ the Holy Spirit ɛna bɔ ade nyinaa. Wankɔte nyame ne honhom na ɔyɛ ade. Na mmom ɔgyina ne honhom so ɛde bɔ ade nyinaa. Ɔse, as the Lord and giver of life. I say, okay, the meaning of the Spirit. I say it refers to us. The Lord gives of life. He is the creator. And no, no, make kind as Proverbs chapter 3 and verse number 19. So Nyankopɔn de nyansa ne nyansa no ɛna ɔde yɛden ɔde bɔ ɔsoro. Ne nyansa mu ameka bio. Proverbs 3 and verse number 19 no. Me won say pii ɛde ma ɛna anwumre yi. Na yɛnkɔ so na yɛntie Awurade asɛm. Ɔsɛ Awurade de nyansa na ɔhyɛ asase ase. Ɔde ntiaseɛ de ɔsoro tim hɔ. Ɔde ntiaseɛ ɔkɔfa ne honhom na na sɛ the seven spirit of God no. Ɔgyina nneɛma mmienu so ɛwɔ ha sei. Ɔsɛ Onyankopɔn de ne nyansa ɛhyɛ asase ase. Ɔde ne nyansa na ɛhyɛ ade nyinaa na de pom bɛpem enipa mu. Ɔde ne nyansa ɛna yɛ den ogyina so ɛde bɔ adeɛ. Na afei ɔsɛ ɔde ne ntiaseɛ de ɔsoro tim hɔ. Ɔde ne ntiaseɛ the understanding of God. Okay, Isaiah chapter 11 verse 1 ne ɛba no a the seven spirit of God no ɛna wɔbɛtwusu emu mmienu ɛwɔ ha sei ɛde ayɛ ade nyinaa. Praise the Lord. Ɔsɛ Onyankopɔn de ne nyansa no ɛde yɛ asase na ɔde ne ntiaseɛ ɛde ɔsoro ɛtim hɔ. Ɔsoro a yɛhunu ne asase a yɛhunu yi. Bible sɛ Onyankopɔn de ne ntiaseɛ ɛna yɛ den ɔde yɛyɛ. Na the Spirit of God who has 7% no can say ɛtwa sɛ ɛnɛ dan a onipa yɛwɔ asase so na yɛpɛ sɛ yɛnya ɔsoro ahenni kɔ without the Holy Spirit yɛntumi ɛnkɔ ɔsoro ahenni mu adentia because ɔno na ɔba bɛkyerɛkyerɛ yɛn ɔno na ɔbɛhyɛ yɛn me ne umienu ɔno na bɛhyɛ yɛn ma na ɔno na bɛkyerɛ yɛn bɔne ɛne papa honhom a ewiase anim no mene wa yɛkasa wo a Nyankopɔn honhom ɛtew mu wo hunu asɛm a mene wo ɛkan na nea ɔwɔ asase so deɛ a ɔmfa nyame honhom anasɛ Nyankopɔn honhom ɛmfa nyɛ hwee no ɔnte asɛm a mene wo ɛkan Bible says sɛ nka yɛfiri wiase mu ɛna yɛkasa ewiase bɛte yɛnka sɛ yɛfiri wiase mu ɛkasa ewiase ɛnya ɛntiaseɛ na sɛ yɛmfiri wiase na yɛnka wiase kasa nti ewiasefoɔ ɛnti yɛasɛm ase. I just said the way the spirit and what possesses the spirit of God on a better asema menewo ekai ase. Bible say Awurade de nyansa na ɔhyɛ asase ase. Ɔde ntiaseɛ de ɔso etim hɔ. Ɔde nyansa ɛna ɔde hyɛ asase ase ɛna ɔbɔ ade nyinaa. Na ɔsoro yɛhunu kakrakai ɛyɛ ntiaseɛ. Sɛ Awurade commande ya na wo ya besi hɔ. Oka say ya ne ntiaseɛ mu oka na aba. Me know yanka in the book of Genesis about the spirit of God. Genesis chapter 1 and verse number 2. Yentie asema ewo Genesis chapter 1 and verse number 2. The Bible say, na asase ye sakasaka ni hunu na esum wo ebunu ani na Nyankopɔn honhom butu esuo no ani. Praise the Lord. Nyankopɔn ne honhom ebutu esuo no ani. Bible said na asase eye sakasaka. Say ekasa de eye sakasaka. A Bible be so ekasa eye basa basa. There were different kind of Bibles.
baako ɛka ne sɛ na asase yɛ basa ani hunu we su ka kyerɛ sɛ asase yɛ sakasaka sɛ enka wohwɛ ha na ka ade a ɛyɛ ɛnyɛ order na yan arrange yi we da ha ɛno ɛna yɛ basa no anasɛ sakasaka ɔsɛ na saa time no na asase yɛ sakasaka ne hunu na esum wɔ ebunu ani ebunu no ɛne te sɛ yɛka te sɛ hell ebunu Bible sɛ wato ɔtweaseɛ no ɛde ato ebunu no mu saa mmerɛ ɛhɔ ɛyɛ sum kabii yɛka ebunu a ade a esum ɛhan bi ani hɔ ɛne ne ebunu no ɔsɛ na saa time no ɛberɛ a ne Nyankopɔn honhom ɛnyɛ nsane yɛ no na esum ɛna ayɛ ahyɛ asase so ma ɛberɛ a ne Nyankopɔn ne honhom ɛnsane yɛ no ɔse na asase nyinaa yɛ sakasaka ɛne ehunu na afei ɔse ɛberɛ a Nyankopɔn ho baeɛ no ɛno mpo ɛne baeɛ ne bɛpaepae nsuo no mu. Praise the Lord. Ɔse na Onyankopɔn honhom ɛbɛbutu nsuo no ani. Verse 3. Ɔse na Onyankopɔn kaa sɛ ɛnyɛ han na ɛyɛ han. Ɛberɛ a honhom ne baeɛ a ɛbɛbutu adeɛ na ɛyɛ esum no ɛno mu na Onyankopɔn sɛ ɛtwa sɛ ɛhan pie wɔ ha na ɛhan aba. Ɛtwa sɛ ɛhan pie wɔ ha na ɛhan aba na sɛ esum wɔ ha na esum aba. Ɔka 13 no a ne 14 no a 1 and 14 ne 13 no ɔka asɛm bi sɛ Onyankopɔn ɔbɔ akanea kɛseɛ mienu ketewa baako ɛne kɛseɛ baako kɛseɛ ne owia no na ketewa ne bosome no enti ɔhyiran de ɔhyiran wia ɛyɛ awia no ɛna yɛfrɛ no awia na ne ɔhyiran anadwo nso yɛfrɛ no sɛ bosome enti ɛberɛ na ka esum no ɛwɔ hɔ no Bible sɛ Nyankopɔn honhom ɛbɛbutu so ɛma han ɛbae mekaa de atwe wadwen ɛde asi so sɛ onipa a ɔsɛ woyɛ ahoteni onipa a ɔsɛ woyɛ ɔbadwemba yɛn lake the Spirit of God sɛ Nyankopɔn honhom no ɛba yɛn so a ɛno na esum bi a ɛwɔ yɛn mu no ɛdane ɛyɛ han because Bible sɛ na asase no na ɛyɛ ebunu there is no light at that time na Onyankopɔn honhom bae ɛbɛpae han mu ɛde ɔhan yɛ bae nyame honhom ɛsane yɛ ɔhan ɛhyirae na esum no ansa tumi ani ɛhan no so bio sɛ mene wo mmienu yɛyɛ Nyankopɔn ma yɛpɛ ɔsoro ahenni akɔ ɛtwa sɛ yɛ lead by the Spirit of God so sɛ Nyankopɔn honhom no ɛnte yɛn mu a yɛnya ɔsoro ahenni ɛnkɔ yɛnkan ɛwɔ the book of Corinthians 1 Corinthians chapter number 6 and verse number 19 the book of 1 Corinthians chapter number 6 and verse number 19 no ma yɛntie Awurade asɛm 1 Corinthians 6 and verse number 19 tie Awurade asɛm Bible say ɔsɛ anasɛ monim sɛ mo nipadua yɛ honhom kronkron a ɛwɔ mo mu no a moanya firi Nyankopɔn hɔ na asɔredan na mo ne ɔsɛ na mo ne mo na mo ne mo ho mesisu bio ɔsɛ anasɛ monim sɛ mo nipadua yɛ honhom kronkron a ɛwɔ mo mu a moanya firi Nyankopɔn hɔ no asɔredan na monni mo ho na menka ntiwotani ka ho ɔsɛ ɔtɔw mo aboɔden enti monhyɛ Onyankopɔn animonyam mo nipadua nyinam wei ɛne asɛm a Onyankopɔn nam Paul so ɛkaeɛ ɛsan sɛ yɛse yɛnna yɛyɛ Onyankopɔn asɔredan okay the book of Acts chapter number 17 and verse number 24 now Bible sɛ Onyankopɔn ɛntena ɛdan a onipa ɛde ne nsa yɛ mu Onyankopɔn ɛnte asɔredan a onipa de ne nsa yɛ na mmom Onyankopɔn ɛte ne ntomadan mu ne ntomadan no ɛyɛ me ne wo ne ntomadan ɛyɛ me ɛne wo na hemfa mpo ɛne Onyankopɔn tena ɔtena me ne obi ne yakoma mu
na oyenia onu ankasa pe ose munni musa munni padua ye ho kronkron munya ye efre urade ho ho kronkron yi ana o sei no ho kronkron yi ana ye nia ye pe ye obi free se oboton so nti na no ano na no ho kronkron no ho kronkron to mu oye dan ede ma urade woni padua ye dan ede masafo urade ose na munni musa ho kronkron ya mo anyan ose ahode be ba mo so sa ahode we ene sane ye na Bible say at the Pentecost day ebra ho kronkron san na epro ya tum na Bible say enframa bia ano ya den eboye ediwura demo na abe Bible say na asiafo no eja bi ebobo wona mo maso na abe eho ene obi afiri ase Eka rabada baba rakata baba rabadabi rokoto baba and no ene sane ye na doesn't mean say buttons na se wawie na mu nipa dua mu so ene honkronkron otenam honkronkron mu anase wo nipa dua mu ene nyankopɔ de ohyemu and no na ye de boy twaman ne atro ne awudisiam ye hia say honkronkron no ye man kwan na otena ye nipa dua mu so ono na tena ye nipa dua mu a obekyere yen obelidi yen ye nipa hu bita ni atetefo na hu bita me no mienu ye be de ye be hunu and then John chapter 1 John chapter 2 we can and verse 27 o say enwosra no nya ba mo so a ehiamu say obi firi ba bi bekyere say nkronkron we say yankasa ye bo abrabotere ne na say nkronkron hye ye mu ma enter mi mu a ono abekyere yen ono be lead yen odiyen be fa tempon kwan so odiyen be fa owura Yesu Kristo na pediem onkronkron obinte onkronkron kan biu esane ni subampone obi bompa ya odo onkronkron kan biu esane se ni nema oye enyina eyefin wa manager fin na kwan mu among Kronkron at the party. A baby na me can assembly a chapa. Now me say why the Spirit of God departed from the church and also from congregation. A sense of be a diverte every nyamia kwam. A be a year city e fa me rade kasa or say there be on one de pebe kasa. E rade say kasa tire me ma. Abraham Yankopon sma Moses say okwa Israel for Leviticus chapter 19 verse 2 or say way and okwa akasatre Israel for say me Ewrade me ya kronkron they said the one ya kronkron so emfa ya emfa ma me safo Ewrade Moses ko wa nania asem no o kan say ye Ewrade kasatre no and na day asofo atrofo a yaba asasi so adifo a yasa asase nyina so ma say Yankopon kasa o se da bi enya sanate ye ono aka na mpe esanse o kronkron ni mu o kronkron no wa firi ni mu dada say yantrase asase we so mo kronkron ya brabo a enyema di adanse pefe se enche na Kristo eba ade be ma me no mi yetumi agina entanyi ye hia the Spirit of God. Luke chapter 11 verse number 13 catch yen say o say yampa ye ni bonyefo ye nim ne pa e de ma yema me ma me ne papa so wa ade bi bisa this is the time say ye bisa nyame ho krokro fatos no to ho enye no wo bo aye na enye no wo say wo boton so na ho krokro wa fi mu dada e ya chede no e na o de ama wo buttons no mo bia nim se wo buttons na so kronkron na nkasa de okọ ya che esane entro esane apre ye bi mu esane musuo bia wo ye ya wansa kira wadwen na o se enumu na obetena ne brafo eye be se de wo ho o wayire wajane yire ne ma ho now that 18 year girl achi anase nanim. 15 years. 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 15
What say ya woman at Pentecost mu pa me ye Pentecost ni mapa. Or ye Anglican ni mapa or ye dear Roman ni mapa. Na mo wura for the medrum so. Erade ya toma medrum so pa. De erade de ma me na me ba be ka dia kire. Wo fa wa nyankwa wan fa he ye kire o. Ye kan so be kan dia free Bible mu. Ene ni erade ma ye hu ye so na me ka dia kire o. Me me di wa tronka. Minimo priest no. Namum ne kasa based on what we saw. Praise the Lord. Yet also, osemon ne ponya fo ponim adepa aye krokro aye kroje edemamoma. Na adenti ana ye nyankopon how more ye naja owosoro. Ye bisa ne hoy ne nchen ho krokro on fa no ye. Enter me na ewomo. Enter me and a woy. Vaccine and a sorry a gin hoba. A dear bit mamma men walk to watchina. The Spirit of God. Yet the anointing of God. I feel Nyankopo. Yet 7 a kumno. Yes, 7 a war. Second, Nilipa Diakotoa and go Paba. Na nyina mu mpo ose urade nwomopo onim ne awoye ye stress se nkonkon betre mu a eno na ye tweye dipa ye ntebiao ye ya yakayaka die mpa ye ntebre esase ye nipa dua no eno na ye di na bro ba ye kran de enka no na se nkonkon ne se ye mampa sa ade kase abekoso no ebi nkaye Peter Moa ye kumomo omoye moja ne honam te seyen John ye chino awon ede ne koto Patmos Island o ni part se me ne wo but e anointing na ye friend no Holy Spirit and no na say one thing mo mugina e and no na ye one comforter e chiche won re e sanse Onyankopon say me kwakọ peba bi pabi e dia to ho say onduru persecution time wa onkrokro no ene be hye den and no na wotemfo aye frɛ say we are the sent na ya yira e dia free ho we call ourselves that we are the sent the righteous people now so ye pese ye be hwehwe ewrade honhom no enter me a radical bian kodi krom afena aya ken kase dia mo bi me number 1 na me say me person me sit down samako but baby aduru enye dansie me say baby aduru no enye dansie biu say wo bibi ya shasie sisi ya say o pack your bag sisi ya enye afena enye dansie dabi ebewe ene twase ye di ahompopo etwane entantam so ansana de besiasi yes nyankopon honhom na ehye menomienuma say eno na ba Acts chapter 1 and verse number 8 in the Bible say emamu free Jerusalem enko na mom montrase na montwapem se bosha na okan na ebebam na bosha we na ba ya obi antumi anyina no nanso bosha na ba ya obi antumi anyina ebimu enenam Samaria ebimu enenam Judea eni Jerusalem kwa nyina so na omo Yesu Kristo di omo de Yesu Kristo ho adanse ye enede ya de ho kronkron na so ye nya ho adwuma ye di dadam ye ntumi mbi anon kasa Revelation chapter 12 and verse number 11 say o say na ubedi obonefo so kunim wana wanam Yesu Kristo na dance die ene so ene ne mogya mu odi otwiase ene so kunim the more awuka ewrade ho asem ene kire onfefo na usane ebinum edi fricham the more awuka asem pa edi ma afoforo se wobenya adwensa kira ne obefa asem so adwensa kire mu no wannam so Kristo adanse so adi obonefo no so kunim ne ana ko tekire obi ekose cage bi mu
Wa teaching obi akɔhyɛ hell. Wo kasa nsuntie Awurade anam so ade no. Wadi ɔbɔnefo so krim. Yesterday the end time spirit. Say emebo ewura me no bi enu. Ose munnim say wo nipadua ayi Awurade asɔredan. Eno na obi agya ne nipadua edi kɔtɔ ba bi ɔno apɛ. Mu nipadua ya asɔredan ya Awurade Nyankopɔn tim obi gare 3 days on foul. Obeda fi ne ho bɛbɔn asɔredan a Awurade tim ɛna wo yɛ ne sei. Asɔredan a Awurade dam a ne ho pɔn. Eno ɛna obi di atoro. Eno ɛna obi di ɛyɛ nyɛma ɛsɛ nsɛm hunu dwaman akɔnɔ ahyɛmu ma awudie ahyɛmu ma basa nkrokro ntimi ntenam. Yehia Nyankopɔn sɛ ne honhom no emflow ɛwɔ nipadua. Yankai ɛwɔ the book of John chapter 16 and verse 13 to 14. The book of John chapter 16, 13 and 14. Yankai, John chapter 16 and verse number 13 to 14. Assembling and Eradi Assem Eka Editrain. John chapter 16, 13 and 14. Eradi Assem. Bible says, now or say or no, or say, na Bible says, T, or say, na say or no, no crown home no. Ose na se ono no kre honhom no nya ba obekyere mo kwan akọ no krem obekyere mo kwan de akọ no kre nyina mu na emfiri ono ara nimu na obekasa na bribiara obetie no na bribiara obetie no obeka na obekyere mo enoma ereba. Praise the Lord. Omeka 14. Ono na obeye, ono na obehye me animunyam. Eno na obehye me animunyam every say. Obefa me dia bi na ode abekire mo. Amen. 13 no say na se ono no kure honhom no nya ba. Obekire mo kwan akọ no kure mu. Se no kure honhom no eba. Ono ne be lidi yen eda konokrem ono oni atro. Bible say ono na oye nokre nyina ono na oye nokre ndokwafo a atro eninimu na ono ba obekire yen edi afa nokre mu kwan bi anaka ye nama ye nim se etene awe nipa ni so. Bible kan the book of Proverbs o se na kwan bi tene we nipa nim na na wie ye ewuo kwan bi atene awe ni so wutie na sa kwan no enye sa kwan no a wonam so enye no kwan no san gwachi na bra o se nokra ho no enye ba ono na be kire yen e dia fa nokra ne mu ono na atro papa mu edi ne mu ono na ade nyina ahye ne ma o kasa enye ne pem namom se Awurade ni mu bana ofaso kasa kire yen. Praise the Lord. This is Bible verse in the Bible. John chapter 16 and verse number 13 to 14. Osena se ono nokre honhom no nya ba. Obekire mo kwan no, obekire mo kwan akonokre no nyina mu. Na emfiri ono ara ni mu. Ose na emfiri ono ara nimu na obekasa na bribiara obetie no ena obeba ka kire yen de obetie de free Onyankopon nimu ena obeba ka kire no kre honhom no because the spirit of God eno ane Nyankopon eno ane efre Yesu Kristo ono ane efre se Nyankopon anase nyame honhom no. You can say God is Trinity. Na metrasia hunu ba bi say God is not Trinity. Nyankopon nya miensa pe. Metrasi sia Nyankopon wa ba bi ye na dwuma. O ye na dwuma wa ha.
Oye juma adifo bia okasam. Ba bia ni pa bia be kasa a ye nyame asem na oka. Ewurade Nyankopon ye adwuma. De okasa adifo Nyankopon no kremu. Nyankopon ho. Enti Nyankopon ye miensa. Enka metira wo ha. Ba ko wo ba bia obi kasa. Senka enso wiase nyina. Nyankopon doso. Wachene honhom bebre. Wachene honhom ewo say God the Son, the Father, and the Holy Spirit. But Nyankopon timi nya miensa pe. Se obonefo no pot timi se san ho bebre a. Ade na ye Nyankopon a. Otumi ade nyina ye be miensa pe. Oh come on, that be God the Son, the Father, and the Holy Spirit. But menyintum e doso o Nyankopon timi nya miensa. Praise the Lord. Yes, let's have what thing. Yema ya hopai na Nyankopon ni tomi empimura ye end time. Ono na ba be pie mi no mienu ani. Ye ne abue e de ma wiase. Esanse on kronkran yansre na anse yema. Yankasa ye nya ye pe. Ye tanya me kronkran de to abi. Ya bakre de siba bi esanse wiase ye yende. E wiase ye pede ne so o utumi fanko. Bible so Nyankopon e de nasem e na de akura asase e ne osoro ya wodi wani ahwe. Na wasesi atamu obi e de ahye asase ase. Asase wiase e jabi ehim. According to the Bible say Nyankopon de nasem e na akura osoro. Na odi oja odi oja be se asase. Etemuda eja e wa asase wiase. Asase wi ya prayer ya ko ho. Na ya tanya me okronkran firi mu no. Se ka se ne ya ko asase bi usane ya ko se be nya ho okronkran erode de bedom ye. O se yempo se wo ba e be bisawo pano a o nya de wo fa obo e ma no. Se wo ba be bisawo fish a o se wo fa scorpion e fa ma no. Anaso obisawo o se so wo ba e bisawo fish wo fa owo anaso snake enfama no obisa okosia egg ose ogonkofa scorpion enfama no namom odi adepa edema no de obisa no de ma ade na ya ja wo soro de ye ja ni pa wo heaven ebisa ya ja isa nyama no endra na nyame adom mewura zoom na Mrs. B teachings be na emu dopa. Na omo kasa about the purpose of heaven. Say a be adwene say o pese o kosoro ko hwe flowers e etonyom. E bi pese o ko osoro e ko hwe say na revelation say Awurade Nyankopon nam ne maso e kasa kire ye no. Obi adwene no say o kwa hwe eno. Na o ko na sa o ba ahefa e na wesa ko. So ko hesa niam yi a na se osoro de wonka ho a ene tumuda se wo firi se wo pese ko hunu Awurade se do kan ye wo pese ko hunu keke na butaye bia ni wo se e de ma wo se Awurade be hwie ni moja odo na odo wo na so benye sa do ne dia ma Awurade na so ko hwe niam a ko hwe flowers a etonyum dia ene Awurade beto heaven purum kra dia e dia ma o mbie ma. Praise the Lord. O se se no kra honhom ne pa o na be kire ye nkwan. No kra honhom na pa na so nipa da so dosum. No kra honhom na ba. Na so nipa e da so do wiase. We share I say be in the book of John chapter number 14 and verse number 16 eka say be o say na medie mebisa ajano na wa mamo otiginafo foforo. Na onemo abetena da o se na medie Kristo na ka say yo o se na medie mebisa agya no o bisa ne glory na nimo nyam se obema ya otigyinafo a one ye betena se da wo ye muslim na wotiemia santra wadwe na hwehwe Nyankopon ebra woti ase Bible say o Nyankopon on obema ne hohom na ba ye ne no betena se da forever. Muslims say on Muhammad after the time of Jesus, Jesus Christ call ye
nipa bi amba bio apart from Muhammad susu bai wawu ma yasie no ne funu wapro Ewurade se okọ na obema otitrafo bi aba sa titrafo na ba ewiase anim no titrafo yi na ba one ye betra so no owuda Muhammad wawu yasie no we are Muslim na satra wadwene na be hwehwe the supernatural being of God. Muhammad ba we yasie no wo so say Muhammad is ye kwan ne no kore no de ma wo se Nyankopon ba ko pere wutini di one ne Allah. Who is Allah? Je wo Nyankopon ba ko pe. Mo ko fa bosom bi na mo te ho ana mo se Muhammad ena kire mo. Oba so yasie no wan sorry. Senka wo sorry ya na edi adanse ye se ampa. Ene wai ena se ka edi na chi. Oba so yasie no wawu wan sorry bio. We are Muslim asakira wadwene. We are Kramoni a prayer asakira wadwene. Nambra be hwehwe agenkwa Yesu Kristo. O se one ne kwan ne nokre ene enkwa obi to be kwa agane nchen. Agi se wona me so. Agi se obe nante Nyankopon ne kronkro yenim. Na Ewurade be hwene honhom no e de gu wo so. O se na memma mo giginafo na one mu ababetena se da. Nkrofo say ye Muhammad ena yere ne bebetena se Yesu Kristo ko ye prophet or by ye Muhammad mofa aya mo frɛ no mo frɛ Yesu say o ye prophet Yesu ye prophet o ye prophet ma o ye Nyankopon no se de oginity no obenya nkwa da bi o kan o se maja onu ani aja o kan o se onipa ebra na o ba ko no Philip ebisa no say or Yesu Kristo say me ko majanchen enche na me ko majanchen Philip say Ewurade honi aja no me pese me hunu aja no honi aja da bia ye no kasa osi aja Yesu say oh Philip inti me no wasa sisi wo humia na se wo humia wo hunu aja no se wo hunu aja so wo hunu me aja no etirimu no se na me o kan efiri mu na mo efiri aja no o Muhammad o to ba bi wo say wo ne kwan ne no kore Ewurade be hyew no be hyew ase nyina we Muslim astie na sachira na bre Christian chen ye ka say the Father Spirit of God be kind I say me I say when the Spirit of God comes he will guide you into all the truth and you can hear with the book of John chapter 16 and verse number 13 and 14 say no kra wo ne ba ono na be guide yen obekire no kra kwan obekire kwan na eye say ye faso enya kwan a yes ye shame makeups enya kwan a say yenkwa di atrosem enya kwan a brotirefo Moses san enkrata senya mo peno Ewurade ebufuhie bi eba na Bible say Ewurade ebufo no adadi e wosoro na kasa ode bra adebonyefo a wo wase tran ma wo say one day adwensa de woni bi adwensa de wo say one day one sakira wona dwene enkonto pokoto na ye wonde o kanya mi asakira wona wo so mo de mo mpe o kasa de tran wona wo so mo mpe tie Bible say nyansa etem wo pro no so nyansa ena etiam ni e de frɛ o say bra enkwa ye nto ebre bi be ba obi be pese obeton kwan na so onya bio ebre bi be ba ebeye nte se papa bia na oye tinsini a wo Jerusalem anase no wo Samaria a oye bosomni a friend Simeon edru ba bi o pese o de sika ekoton hon kronkron Peter say we ye nto ebedre bre bi wona wa pri wona koma ne wa ye so anase wa ye faro a o se o de nyame ma no betu won so sa ebre bi be ba na wo de ebe chenso na memba awutie me said the Spirit of God to enter mu na nidi o so no no kore no oba ba be kire obepie niam so ahunta asemi ewo Hebrews chapter 4 and verse 13 o se ade nyina dampan ade na ayes esum akata so ade na ye de entoma akata so no so kro ne ba so be bie so e de a kire ye enu bi na ye hunu enu bi na me no bi no ye kri. Praise the Lord. Yankai the book of Matthew chapter 3
and verse number 16. The book of Matthew chapter 3 and verse number 16. Yankain asem ewo. The book of Matthew chapter number 3 and verse number 16. Bible say. Ose na wobo Yesu asuwie ya no. Entem ara na ofri ensuo no mu no. Na osuru bue ma no. Na ohuru Nyankopɔn honhom se eresane se abuburo ba ne so. Praise the Lord. Mama verse 17 into also. Ose na hwe ene bi firi so ka se oyini me doba osomani. Yesu Christo Bible so ebra obo so ewie ye ewo ensuo Jordan. Na Bible say ebra obi oso ebue ye ema no. Na okrokro sane ye in the form of dove ebe see me so. Na fe oso bue ye na Bible say ene kese bi tie mu say oyi eni me doba osomani. Oyi eni me doba osombo. Oyi eni me doba mayino montie no enunti Moses eka se bi ewo Exodus anase Deuteronomy o se tomi bi ewo akiri a ebeden ebeba na ono na okasa ahoɔden so ona ahoɔden ewo ne mu enti ne obeka no mo ye de montie no ne mu na nkwa wo na ono Moses podi oye kuma John so se Nia mubehu se abuburo besi ni som ono ni Onyankopɔn ba ono na muntie no ono podia on semfata se ne nasem power bo ode ne nsa esom anase ne mpapo ahombo ni kwa se oworo o se won kronkron no esane in the form of dove ebesi Kristo Yesu so ebra okobo asupe e ofri ase kan kasa foforo ebra okobo asupe and I will Christo nya ayonkofa ube putu on Christ according to the book of Galatians 3 okay 27 no ose say nya ni Kristo Yesu awu anyane yenhya no anase yenya ni ye Kristo Yesu abo asu yenhya no se ne o sha tare yenhya no ebi akobo Kristo anase wakwhye Kristo at the time of asu obeduru fie wie ye wa ro Kristo Yesu dia to ho Obedru fie wa wuro Yesu Kristo e dey atonchen because of akono, because of ne boyfriend and ne girlfriend bi wa wuro Yesu Kristo dey ato ama onkronkron na onya ye na afiri mu ko e na me ka kire beginning tell us dey obebo na so na onkronkron no edumu sase se onkronkron to mu na se afiri mu ko a bra obe bransa na wanya bi bra obe bransa wa sna ba and that form Ediso so ho nakita wo mpaye pom nante wo kronkroyem na abrepia wo ni panyina ntam embra sodwe efri se Bible eka kire ye ewo the book of Hebrews chapter 10 and verse number 12 no ka say bi ekire mami hwe asero no o se eni panyina ntam o se eni panyina ntam nya sodwe na sa sodwe no nipa kwati ya wa hunu Ewurade Hebrews chapter number 10 for Mameshe Asabno say Ehoa 10 verse 14 and I say 12 verse 14. Yani nipa nyina ntam enyere emra asumdwe. No se asumdwe we ene nipa nyina kwati ye a wa hunu Ewurade. So be kwati Ewurade a wo be kwati asumdwe a wa kwati Ewurade Nyankopɔn. Yentena Ewurade ne dom. Yentena Ewurade ne kronkron yem. Niebeto yembia wo kwanto yimu Kristosum yimu yankoso entena Ewurade mu. Hebrews chapter 12 and verse number 14. Ose mone nipa nyina entam asomdwe. Na ahotia obi kwatia ohunu Ewurade achi. Ohunu Ewurade no achi. Hallelujah. Yakasadefa the Spirit of God. So kronkron ba on ne be kire me no mienu ahyede. So kronkron ebe tena me no mienu mu a eno mu na enkwagye efiri mu ba.
Se ho kronkron we eba. Or say or no na obetre me ne wo. Se ho kronkron ne ba. Or mayen ahoden. Okay, the book of Acts, chapter 10 and verse number 38 now. Bible say Onyankopon anointing Yesu Christo. Na holo fira se o mani saso a. Na wana ahohofi ahohomponi ahye won so atu. Nya wo yare atwa se onya yaresa. Ahoden yi ena hye Peter mu ma Peter say medie mini bibi de mo. Na na me wo mo say Yesu Christo dey mo sorry nante. Oye de sorry ye is by the anointing of God. Yet the Spirit of God. Praise the Lord. Matthew 3 verse 16 say, Osena bra Christo Yesu obo asu wiye. O prefre ensu ni mo pe. Ena abuburo every so ebesi ne so. Na eso ebue. Na Bible say enibi ekasa say way enemy don't bar or so many. A brother who come as you also at that time. Now, who people who you know, when you ma, I know with him in my body, among the Spirit of God will through. And the Bible says, O people who Christian not and no matter that come. O people who yes Christian know where a body from. He was a new creation. And yes, sir. Now, so boss you in your temple and one of them. A Jamaica of Temu and one of them among Crocker of Friend. Tommy and I tell him why I didn't hear Juma. A friend mu, a failure, a castle or operated by his own power. A baby not me drinking Namia Sama. Now, I drink him and I may die. And if I did be obey away Radimu and who say one day. When him pretty. Buttons and we yet ten, whatever, how we radimu, and you are and you are one thing. Not me gain, oh, I can't grab dinner, may or can't send pain and a mecca. Not true daimu and a Bible verse about say Zechariah chapter 4 and verse number 6, and I say 6 verse 4. Let me say, or say, and you are one thing, namum is by the power of God. And Yama Hoading, Namum Eye, Yamehu, and a betray. Timisay and I'm too much in Namsoki, Irade. Newakaiti and Yamajai, Makwen Nasha Winson. Nebaba Bia. And now say 170, and Yama Hoading of the Beka. And a Yama Drimus and a Mababo, comfort topic Biasan Beka. Namum say Yama Hoading away rather than ye. Mamma topic every week Biameka. Every week, be a miss by radiatum. Yenya topic, Eddie Frado. Praise the Lord. Because say Yama one thing. Mjehua, never free said, make Pama one thing bet me. And then I make a country member. And then 7 a million manche. I'm at the whole dream. Hey, I did change a mecca. I did change a make away. You rather say, and never one thing. No, by the Spirit of God. A radiatum. Dane na and you say for Bible in Kayan near for topic bia depa every so direct na dia bre and dia brain say yenka yenya bia eno de yen fa mebe yen me kansen hunu dia ewrade de dom ye eno bi na yen so ye ne nyame ma eche enye ndada asem ene yen kontompo ayana papa evangelist awusika asem a or say God is my witness. Say topic here make anye Trimupo, and I'm going to talk about the Spirit of God. Praise the Lord. Or say, John, Bo Christus, offering no hope, or so bui. Na nyame hom esane to say a bubru. Na enikasi e brena oba suwie no. Wouldn't heaven say any someone enjoys a day. And let there be a rebellion to the word of God. Amanya mehohom were departed from the kingdom eraditim. Okay, nyame kingdom. And I say, Babi eradi na nije wo eye mene umienu. Akoma wei e dine pako sayem. Akoma no ene manya mehohom afri nipam. Ne yesiesie wa akoma eye bone.
And then Genesis chapter 6, verse number 6, no, topic in the say, Tatifia no, or say nipa ne boni. Nipa and the boni. Boni na titi nipa ntam. Now we kind the book of Adams, first book of Adams and Eve. And rather what doctor said the manipa. Now book next we say. A brenna na Adam and Eve on what Garden of Eden. She here o money je na a son say boni a baye. Adam say a brewe sabre nyankopon ne hu sure urade na nyankwa. Oyi Adam and Eve every Garden of Eden. Or the one call but before from I was here a throw for me. Na Bible say or the boy abotan esili or the botan your ceiling edema one. A brand more Garden of Eden. Na Adam say or catch Eve say a brand more Garden of Eden. Or monjo mandiwa e huru ne ekoso heaven. Or mote anopa anumre say angels. Or moton to me rade. Or mote ayeyi chom. Or mote abofo chom ana e de. Omudi omani ehuro ne sense boni eba ye no omani asan fry na babi awurade de won kwose ye no o de buo na ye ceiling e de ma won adam man ani so o hu hwe biu o de sampo ne bo kinkin o nyaaya obewu o adam ani fo ma hu empe bebre according to the book na me kan ye ni nyankopon woto ewurade mpese ye beyira o omuwu ana wanya no won Diana no mutimu na omunya ensuo no anase no modidi no ebra nyankopon yi won efiri ho afa omuhia Diana na eye the life tree edema omu Diana mu ena ensuo efiri na eba ba bi omu na Bible no say Diana Adam who say ensuo no free Diana mu eba no osuye na odene ho ekoto ensuo say ensuo no fa no nko omumie no nyina omuwu na nyankopon ba nya no omu bio omuwu na nyankopon nya no omu Adam ka kire you say eye wo ti ena ya ba be prison. The time of Adam there's prison and then that day in a prison that Adam first I'm not going to say prison first. Praise the Lord. Or say I know so and I have a prison and that day. And no one say I want that prison no. If you want a pony and a dinner. If you so why she never no would not call. Adam with their pony and they won't go prison. No more person come move no radian no was nama. A radi what dog at the mayan. The son say young pay radi dog. Young pay your good woman yet. Or see a catch or say lack of knowledge. The man in Ira. A son say young good pony genuine nipatrim. One nom a dia one nom ponent to sensu. And nipa de musutie and you wanna be an ewodi. Ni refi na me okro say tenimo. O se mo refi say mo nipa dia ye nyankopon na honhom. Won krokro amunyaye. O se oton aboden hwe moja bia e pram Kristo e wa semia no so. Moja na enwuru ye na Bible say moja e na tia mu e chen hebede. Umoja no mu e na ankwa wo. Umoja no moja ni mu na nkwa wo obi astane ne ho e de afiri moja no obi afiri ho kronkron ni mu ko ase modi da bia na we da bia na sei da bia mo sesei mu nkwa na mu ni mewrade tena se na ebra bi beba de ensema wo Bible ni nyina be fufiele Bible catch the book of Matthew 24 verse 35 say o se osoro ni asase betwam na ewrade asam eno na be gina enipa wo punya mi asem obia why we are rebellion to the word of God and baby beba you search for this truth but na catch and I must catch it when I wo isu ase nyina beba asase sofo nyina beba asase asefo nyina beba aba hwe onyankopon asemati now so Bible said that time no adifo aka wona no atum evangelists pastors teachers omanu atum Ebrewe and you about Jemba, Tinamias and Afanyank, Nanyankwa.
Jaiase Ade Ato, Nabisa on Croncron. Never in Fandomie. And my Yaya, what to say, Ogufua Unapa. Bible say Ogufobi Koguaba, a big Ogua Quanche. A big Ekogunga saying, a big Ogua Butain, a big Ekogua Sassipum. I mean, as I said, the book of Matthew, chapter number 13. Na yankai na yahwasemoho. The book of Matthew chapter number 13 and verse number 1 or ever yankinkai na yahwe ogufona ogu nabano. Yentie Awurade asem Bible say Atifia sa wose ogufo ho pe. Edano ara Yesu free. Wose Yesu free fie kwotena empoano. Na ikrofukuo akuakuo pii boaboa won ano ba ne nchen. Oh mame hwe bebuo na nkasa no. Okay, mame kan verse 3 no. Ose na ore kasa pii embebuo mu no. Ose na ore kasa pii embebuo mu kire won se. Hwe ogufuo free adi kogu aba. Na ore guo no ebi kogu enkwanchen. Na enoma ba besosoe. Ebinso kogu aboso faako adotie pi ini na entem ara na efri se na dotie no mu endo 6 na owia free na osi na owia free ya no egusai na enihini enti eshi ebinso kogu nkasem na nkasem no Nini na emiano na ebenso kogu asase pam na eso aba ebi oha ebi aduasa ebi aduosia ebi aduasa 9 de ewo aso no mano enti onipa wo aso se obetie asema nkronkron kasei aso na ti obi kogu na de Naba ewo enkwanchen. Ebi kogu naba no enkwanchen na ose no maba aye besesoe. Sa onipa yi ene onipa otinyame asem odi anigye efa asem do. Mameka 18 no na ti Awurade asem. Ose enti afei montie ogufo no ho pe no. Obiara ote ahenie no ho asem na onte ase no. Obonefo no ba behim de ogu no na koma mu no oyine de a ogu no aboso no obi otie nyame asem ofa asem no odigu na koma mu de wogu na koma mu no ofa asem edigu na koma mu na eduru ba bia ahokyira ba ne rafi nyame asem ne rafi ahenye no ne rafi nyame kronkron na ne ewo na koma mu asem ko de bo brapa no na obonefo na sanse o twendwe awiase muti awiase beba beyi anase Satan beba aba beyi saade no e de afiri ne mu ereko. Praise the Lord. Afi we say na de wogu no aboso no onene dia ote asem no na ode anigyeje no ententem nanso enihini wonihini ne mu na otena ho kakra na se asem no nti amanehunu ana otaba entem ara na aton sentidua obi nso betia asem no asopam wafa asem no eduru ba bia ohaw ne otaw kakra ba ne papa ekasa tia no a adan kwa na wonim holiness onkwa na wonim holiness wa ye yo sei ya kasa duru ba bia ohwese atwi no na aton sentidua na wajai reyemfa we no ensi ho na yentoa about the spirit of God. Yankai the book of Ephesians. Ephesians chapter 1 and verse number 17. Emaya nyese ogufo ogogu aba na ebi ewiase da dwenti ebi gogu ewon kasem wosen kasem die no enyini enkasem enyini ebe mia no sa onipa na otenya mia sa ode ani die fa ne sense wiase da dwene ehye ne so ewiase da dwene amia no na wato asem no ba ha wato nyame asem na twene na
ne werɛ afi Kristo na ɔyɛ ɔno ankasa na pɛdeɛ no ntumi ɛnsɔ Awurade Nyankopɔn ani. Yɛhwɛ asɛm ɛwɔ the book of Ephesians chapter number 1 and verse 17. Na yɛnka asɛm bi nso ɛwɔ hɔ. Ephesians chapter 1 and verse number 17 no. Yɛntie Awurade asɛm. The book of Ephesians chapter 1 and verse number 17. Bible says, ɔse sɛ yɛn Awurade Yesu Kristo Nyankopɔn animonyam agya no mma mo nyansa ne adiyi honhom muhunu a morehu no yie mu. Mame nsisu bio. Ɔse sɛ yɛn Awurade Yesu Kristo Nyankopɔn animonyam agya no mma mo nyansa ne adiyi honhom muhunu a morehu no yie mu. Awurade Nyankopɔn animonyam agya ɔno na yɛsɛ yɛwɔ bibisra yɛsɛ sɛ ɔma yɛn nyansa na afei ɔma yɛ adiyi honhom yɛhunu a yɛhu adeɛ yie. Sɛ honhom no na ba ɛno na bɛkyerɛ me ne wo mmienu kwan pa no. Sɛ honhom no ba ɛno ɛna bɛkyerɛ yɛn kwan a ɛtwa sɛ me ne wo yɛfa so. Sɛ honhom no ba ɛma bɛkyerɛ yɛ kwan bɔne. Sɛ honhom no ɛsane wɔ me ne wo mmienu so a honhom no ɛna bɛdarete yɛn ɛwɔ Nyankopɔn kwan so. Ɛno na ba nipa so a Bible sɛ nhyira ɛne honhom mu ahiafoɔ. Nhyira ne honhom mu ahiafoɔ. Na saa nkurɔfoɔ no na ɔsoro ahennie ɛyɛ wɔn dea. Matthew chapter 5. Mehwɛ asɛm no. Nhyira ne honhom mu ahiafoɔ. Yɛmfa yɛ honhom no ɛma Awurade. Nhyira ne honhom mu ahiafoɔ. Matthew chapter number 5 and verse number 3. Bible says nhyira ne honhom mu ahiafoɔ. Na wɔn a ɔsoro ahennie no yɛ wɔn dea. Nhyira ne honhom mu ahiafoɔ. Onipa Onyankopɔn kɔm ɛdɔ no. Onipa odi hia ɛwɔ asase wɔ so because of say mepɛ ɔsoro akɔ. Atra nkrɔfoɔ ɛde gye sika ɔsɛ me de dabi me yɛ honhom ni. Na odi hia ɛwɔ asase so. Obrɛ ɛwɔ asase wɔ so Bible says saa nipa no ɛna ɔsoro ahennie ɛyɛ ne dea. Ɛnyɛ nea odi hia na odi bɔne gu so ɛna ɔyɛ ne dea. Ɛnkyerɛ sɛ woyɛ hia ni ɔbɛkɔ heaven. Ɛmfa Lazarus deɛ ne yɛ example. Lazarus na ɔyɛ obi a ɔtene. Lazarus ɔyɛ obi a ɔyɛ ɔtene ni. Ɛno nti ɛna ɔwu ya ɔnyɛ ɔsoro ahennie kɔɛ. Sɛ wɔn nso bɛtena ase na ɔsɛ nhyira ne honhom mu ahiafoɔ na wɔn a ɔsoro ahennie yɛ wɔn dea na wɔbura adwaman na wɔka ɛde gu so nhyira ne honhom mu ahiafoɔ na wɔn a ɔsoro ahennie yɛ wɔn dea na wɔdi atorɔ wɔdi apɛyapɛ wɔ nneɛma bi ho a ɔsoro no wɔnyɛ mu nkɔ. Ɔsɛ yɛn misa ɔsɛ na asomdue Nyankopɔn no anaasɛ Onyankopɔn a ɔyɛ animonyam Nyankopɔn ɔno na ɔbɛma yɛ nyansa according to the book of Ephesians 1 verse 17. Ɔno na ɔbɛma yɛ nyansa na wɔma yɛ adiye honhom yɛhunu adeɛ bɛhunu ne clear yɛhunu ɛmɛka sɛ yɛhunu yɛ. In Matthew chapter 15 casting biana 23 verse 15 ɔsɛ man deɛ ɔkenkan na ɔyɛ dɛ ɔnte aseɛ ne deɛ ɔhunu so man hunu ne yie. Let me hear asɛm no Matthew chapter 23 hono verse 15 and eka asɛm no and I say 15 verse. Remember Matthew 23. David. Praise the Lord. Deɛ ɔka ɔsɛ deɛ ɔka no anya dɛ man nte aseɛ ne deɛ ɔhunu so man hunu ne yie. Enti Bible sɛ yɛnsrɛ adiye honhom a efiri Awurade. Adiye honhom a enye nipa hɔ de efiri na mum efiri Awurade Nyankopɔn nkyɛn. Awurade enhyira wa utie Nyankopɔn asɛm. I say the Father of glory may give you a spirit of wisdom and revelations in the knowledge of him. In the knowledge of him, not the knowledge of man.
So what one was so fun as a on your own one as a pair in free rade. The bill say home kasa Bible say your home in Yankopon with your dance say ye Yankopoma. Say home kasa in free radia ubehunu. Bible say Musa home in our share. Na mamu ya de munyi woni na ni. Esanse atrofo be hye yen so ma. Atrofo be sane ahye yen so ma. Iraditional brother evangelist Gideon. Matthew 24 verse 15. I'm saying me dane no yen Matthew 23:15. Mami hwem. Matthew 23 and verse 24 and verse number 15. I say enti se muhunu achiwade a ebo man no a odifo Daniel ka ye no ho say en na kronkron pia pa che ho no me Bible no ase ate wo kakra nti no mi hye da ho ayi ni me sisi bi I say enti se muhunu achiwade a ebo man no a odifo Daniel ka no say and knock and me Bible na ti ho no ti mi hu sane a me kan say na nyina kronkron bia ho no a na say ejina kronkron bia ho a de okay kan no ma no enti ase hallelujah de okay kan nyame ase ma no enti ase achiriwade a ebo man achiriwade a esedi paso ade a Awurade se wo chiri ene na nipa ma eye Bible say adensia na ye Awurade achiriwade nipa se no na obetinam ama nyame ho kronkron wayira fi nipa no enti menua ba menua be ma yensere se Awurade Nyankopon o ma ye adiye honhom ye be de ye be hunu ade ye hunu a ye hunu clear enya fe no bi ba be kire wo se enti sei eye wi wan ka se be hunu direct Yankai with the book of Romans and check Nadia Senpai Equawie. The book of Romans, chapter 8 and verse 26. Yankai Asemsoa and Woho Paul. Na O2 Yan4 Edefa Yankopon Asem. The book of Romans, chapter 8 and verse number 26. Romans, chapter 8 and verse number 26. Enti Iradiasem Bible, sorry, Atifia Semrosi, home. No boa yen empaipo. Honhom no eboa ma yetumi egina yen naso. Honhom no eboa ma yetumi edi otwease ne so enkonim. 28 or say na yenim se won a wodo Onyankopon no ade nyina di boa won manu wie won yi won a wonam ne tirimu po so fa no fr asin na won a wonam ne tirimu po no so afre won afre won wona wodo Nyankopon adenina awie woni enya wona wo ye Awurade achiriwade yofo Bible na catch in the book of James chapter 4 and verse number 4 say wase aware say yefo monim say wiase dan fofa ejina ye otane atane Awurade onipa o ye achiriwade bia ensini ye ni otane Awurade odan na tima Awurade ensini ye da ni on hwehwe Awurade akwan na so be hwehwe ono ankasa na nyim kwan a ensini ye da. Praise the Lord. Ye wadi ye ni mienu se asase so de omedi ye o but ma asem nyina ya mekasa de kosoro osoro asem na woni ye na asase so de Bible ye yes say ma abonyafo ena wona kwanya ma abonyafo nyina wonna wona kwan enya na nipa huhu so wonna wona kwan sen de enya onipa nyame ho asem eni mu asase so the Bible records in the book of John chapter 15 o kan train for one ebana o se se bu kwatimi a mutumi nya bribia o teni o kwati Kristo a mutumi nya hwe adebonyafo o mo ya ade esi won yie na won kra ade enu ti na man Jeremia ka asem bi e wo Jeremia chapter number 12 o kin kan one eba
Jeremiah Bombay or say Rate, identity and a say at the ponya for ye. A say 1 year now or not dear identity and on Nam Samani. No can say be na yare ho. Or say Rate Amo as you ye na or the Jewon at the Ako or the one Ako same. Or the Jewon at the Ako a Kumunda. Nipa was so the old share Radiaquai. Or Nipa would say, Namia Quanya, Ompe. Who are the bow brass and never pay. When Crocra, yes, present, and Radim Yame, home, Crocra, my old say, Jamai home, and a showma. Or Bisse, a home free, and a shaman on Fanya Juma. When I make a such as the NCE, the AVE, Romans chapter 8 and verse 36. I say, when I would pay Radi, would deal Radia Semso, when Nancy Radimu, now she says, and go pont in a home back domino. Praise the Lord. Yes, I share the book of Romans, chapter 12, and verse number 1. And some at Dorso. Now, you be clear episode. Romans chapter 12 and verse number 1. Number 2. But I make kind 1 and 2 now say, Enti Amianom. Metina Yankopon Mobro Hunuso, Mitumu for say. Monfa Monipadien insi hose, afode a ete asye, a ye kron a eso Yankopon ani, a ene mo nyame som a adwene wo mu no. Verse 2. I say, na mo nye mo hose wiasi. Na monfa adwene mu foforo ye ensakira mo adwene. Monfa adwene for ye ensakira mo ho na moso de onyankopon pe a eye na eso ani na eye pe no ahwe. Praise the Lord. Bible say emam nyam ho te say wiasefo ye na mom yemfa adwene for ye ensakira ya adwene yemfa adwene for ye renew our mind, our thoughts, our thinking, our deeds. Yemfa adwene for ye enye de ensakira ya ho wa ho aden antumi nye ade se eno na ho kronkron no ebeba obetumi aye. Yesu ka se mi kire John chapter 14 and verse 26. Asana me de me ko majanchen na memema otigira fofofo bi aba mo nchen ono na ba oba be kire mo obekaikai mo ni ya me ka kire mo nyina. So kronkron na betimi aba yeso ebesre se emra yeso eba ono na oye nokre hohom nokre a eniatro obekire me no na ye nankwa edie beko onkwam edie beko ogim da anitie ewomma. Revelation ega say Revelation chapter 21 and verse 4. The Bible say Kristo Yesu obepepa ye niwansu ehode osu eniho na ebreya ye hwehwe nyame honhom abekirekire yin e dia fa nyame akwansi ye beten akwa sa dewi adi se ye bo ye ho embody na ye bo ye honam akwai asemienum na ye tumi aso Kristo Yesu ani. Amen. Mame kai metwitwa asem no so bi na ye tu atra na ye de enedi ayi so agu. Romans chapter 8 and verse number 9. Or say anyone who does not have the Spirit of God, and I say have the Spirit of Christ, does not belong to him. Onipa nyame honhom eninimu enye urade dia. Ynyina betina so damu atonyoma bompaye asori akwa aba nanso na ebi wo a nyankopon ennim no. Esan se san nipa no watwa nyame honhom atwe. Ofa nyankopon honhom enye hwe. Wa blaspheme the Spirit of God. Wa kasa dia tie nyame honhom kronkron ni tina Bible say boni bi ho yetimi srema na onipa wontimi esre boni ma ne ye nipa wa kasa dia tie nyame honhom. Kristo say se me de mo kasa tia me de be kyam. Mo kasa tia aja na de be kyam. Na nyo be kasa dia tia kronkron de on fa ncha no. Eno na yempe. Say yemmisa say on kronkron be shema na on kyerɛkyerɛ yempe no. Edi se wiase mu nyema. Romans chapter 8 and verse number 9. Wasena modie munnim wasena modie munni honamu na mo wo honhom na so gese nyankopon honhom te mu
na sɛ obi ɛni Kristo honhom a ɛnyɛ ne dia ɔnyɛ ne dia yɛnte honam mu bio adɔfoɔ sɛ wɔmfa Yesu Kristo sɛ wura ɛne wagye nkwa wonsan ɛne wo ho bio nea na wɔ wiase a woyɛ no wontimi nyɛ bio ɛno na nipa sɛ ɛɛdɛn ɛde ma no ɛno honhom no bɛka kyerɛ sɛ ɛnsom ɛno na nipa de asoɔden a Kristo so kura den dodo ɛsa sɛ ɔnyɛ obedience nyame asɛm no ɔmpɛ Awurade ka kyerɛ no mɛmfa nkɔda obi yɛ akyi nkɔyɛ nea ɛnsɛ ɔte Nyankopɔn ne paa nso ɔkɔ sɛ ɔbɔ a ɔkɔ akɔyɛ saa nipa nyame honhom ɛbɛfiri mu akɔ na ɛfiri mu kɔ a ɔse de Nyankopɔn honhom ɛntene mu so no ɔnyɛ Kristo dia Awurade Nyankopɔn nim wo wobɛtena asɔre fie da ne da nyinaa na Awurade bɛba na waka asɛm bi de akyerɛw ɛwɔ the book of Matthew chapter 7:21 sɛ ɔsɛ firi me so kɔ wo a woyɛ deɛ ɛnyɛ dɛ ɛnsɛ firi me so kɔ wo a woyɛ deɛ ɛntene yɛnsakyera yɛadwen na yɛmfa yɛakwan ɛnsi Kristo Yesu na akwan nyinam yɛnkan ɛwɔ the book of Jeremiah 10 and verse 11 and verse number 12 na yɛmfa yɛdwumadie no ɛmbrɛ awiɛ Jeremiah chapter 10 and verse number 12 Jeremiah chapter 10 and verse number 12 no yɛhwɛ na yɛhwɛ asɛm a Awurade ɛne yɛn ɛka Jeremiah chapter 10 and verse number 12 no Bible say wɔsɛ ɔno na ɔde ne tumi yɛ asase de ne nyansa ma wiase tim hɔ na ɔde ne honhom ɔsɛ na ɔde ne honhom trɛ ɔsoro mu praise the Lord wei Nyankopɔn ne kɛseyɛ ne tumi mu ɛna ɔgyina yɛde yɛ ade nyinaa ne kɛseyɛ mu ɛna ɔgyina so ɛde trɛ asase sɛnea the book of Proverbs chapter number 3 and verse number 19 Bible so Nyankopɔn ɛde ne nyansa ɛna ɔyɛ asase anaasɛ ɔhyɛ asase ase na ɔde ne nteaseɛ ɛyɛ ade nyinaa ɛno so na Jeremiah chapter number 10 and verse number 12 no so ka kyerɛ yɛn ɔsɛ ɔno na ɔde ne tumi yɛ asase de ne nyansa ma wiase tim hɔ ɔde ne nyansa ma ne wiase nyinaa atim hɔ ɔkɔfa the seven spirits of God according to the book of Isaiah chapter 11 also ɛna ɔde yɛ asase ɛno na nipa emmu Nyankopɔn ketekete ɔmfa ne die ma Awurade da ɛsiane sɛ ɔno deɛ ɔde ne ho ɔfɛ bi akyi ɔde ne ho ama ne ho ɔfɛ ne sɛnti Awurade ne hwan ɔmfa Awurade nyɛ hwee Kristo Yesu ɔnhyira yɛn na ɔndɔm yɛn ɔmboa baabi a ɔwɔ biara na ɔnhyɛ wo ma ɛha ɛna yɛde Nyankopɔn asɛm yi ɛnsi na dasɛ nnɛ yɛbɛsan ahyia na yɛsan aka Awurade asɛm ɛde akyerɛ Nyankopɔn ɛma Kristo Yesu ɛnhyira mo na ɔnte n'anim ɛnkyerɛ brother evangelist Gideon Awurade Nyankopɔn hyira pa sister Victoria God bless you all Awurade Nyankopɔn ɛnhyira Chia Pastor Emmanuel Amponsa Awurade Nyankopɔn ɛnhyira and I'm sister Charity Afia Awurade Nyankopɔn so ɛnhyira pa sister Dinah Nyako Awurade Nyankopɔn ɛnhyira na ɔnkae and afei so Ebacho Mohamudin ɛwɔ so nyinaa no brother Owusu Kofi Awurade Nyankopɔn hyira sister Lydia Kisiwa Awurade nhyira pa baby Amwa Ibrahim brother Awurade nhyira pa ɛne mo aka nyinaa amwɔ so nyinaa Awurade Nyankopɔn ɛnkae na ɔmmɔ yɛ nyinaa ɛwɔ Yesu Kristo din mu bye okay mame mompa yɛ twato na yɛmfiri so Ajenkwa anyway Awurade to me nya hoɔden nyinaa Nyankopɔn ɛne anwumre yɛda wase papa ɛhyɛ wo din animuonyam ma wo so sɛ wode ɛnnɛ anɔpa yi anwumre yi awie yi ade akyɛ yɛn na wanam yɛn tɛkyerɛma so akasa nso ade akyerɛ wo ma mebɔ mpaeɛ mede aseda ne animuonyam hyɛ ɛde ma wo ma asɛm yi a ɛkɔ Awurade Nyankopɔn ma ɛnyi nipa ɛmfiri mpɔkyerɛm na ma asɛm yi so na onipa ni na hɔ sɛ ɔbɛsrɛ Awurade wɔ honhom ɛde atena ne mu sɛ ɔbɛnam wɔ honhom so anya nkwagyeɛ Mr. Awurade ubɛnane akoma bia akoma ne adwene bia yɛ entanta Mr. Awurade ubɛsesa wo ma na wagye wo ma de afiri mpɔkyerɛm ɛwɔ Jesus Christ of Nazareth munti amen Kristo Yesu ɔnhyira obi bia brother Okai Awurade nhyira wo mapɔn
Bye bye.